Ranaba. Obedi Opemsuo on the strength of the Ekagu, Nana Siwa Mansa so, Sebi, on Yanni this year. I am also edible, so say, on no, this year, any Opedi Mensa. Madame, I know now, Ojima, Nana said, or Wonkona, Position, and pay at the acid, said you any share or Praaso. Opedi Mensa, any decay boom. No shame say, or ye be an enemy, as then another free after moon and a Otumfuo and so nice and on the course to be. Now, shame say, and so nine, let be able to my dear friend and so, and Luti, a home no more Australia, Omunya Sadino and so nine. And I say, a man to Limuno, a man I know more echoes to be, a one and on coach a share. Crobia, Sabrona, dear friend, system group. There are no free and on free to be and on call Praaso. On which Opedi actually said, then I don't know what's that Praaso, don't do Praaso. Then another for while, another bra, another J, and then another fee and prepping. Now, see if you must car bounce, Emma, Oma car bounce, and another, and another. No say and Tona also no na then another man no more no na esi edu akra na ponko na na chiwa no say omo ba Praaso no na do for one obewo abura na owo kwaku anochi na owo mansa na owo anane na owo frempoma na frempoma na owo adwo ankroma kwame nkroma ene sewa amenye no say sewa amenye no na so bewo akwasi buachi. No say, other will say, why be dear? That's a wabby dear never walk a seat watching. But she will say, a brand never walk, I do a genfi, Pamia Puntia, any Pame Boissing. And I'll say, I do a genfi, no yaman, a fiamansa, I draw down Pame Chroma, Abata, and a Cincia. Or say, I draw down and a go or no Kumensa. Or say, I draw mansa so a woe. Kofi Abropa any Amabe Yadi San Freno Partima. Was it in an apartment and a woo Akosia and Tifu, Kwakuya, Kojo Cranty, Adra Swa, any Abna men. No say, then Anaya when she Abresuno, that Sabe, that Omo Cosa, and Luntino, then Anano, to find for Yamranza, a whole and Okosia, who should be a dear friend of Prada. No say Obano, or your Prada, a buy, or your Prada, a bano, or the Nipa be so account, or Yawadum, and the Amapa. Na Sabina, Yawadum, only from Yepa, Tina, or don't have also the woman and the selling, or no, and a Luntina do offer. Then I will cheer any or mobile. Now, Amapa buy, Sabi over who Yadumas, any Kuchina. I Yadumas, no ever woo, a drum man, any Akusia or not. A drum man who has said about Nahima, and they knew I know apply a poor publication. Now, also, Nanaya will cheer for the creation. Opedi Yawadum, our Moko Fanny Free Yamrazan, said or no, and the baby at the end of the Sabrina, this year be any Hodoma, said obey to me, Abedi at the end, or more at the Apodano Emma, Opedi Yawadum. Now, almost say, na Nana, every over dear friend who are not cheap. As Abrana were 2 call Achimoda, and Nunti Yama, Opedi Yawadum, Eshe, Apodano soup. If see says, Sabi, Omunya this year, Emano, Evae. Nana Praaso with my Sabrina or Wawari, a war, permanency, and Nunti paying 40 years, said, Omunko, now Omunko Fanning, if we said, then I be a son power, Obedi or Praaso Nintino, Omusu said, Omunko, Omunko Fano, and Bran. The Tiano, and the moment to buy a far, Nana, you see what Mansa, and the no Evae. When you go to some group, what Chim said, Sabi, Omuni Omuti, and I had to pack and I said, Omuti, Apodiano, and I said, and she said, Ayana, additional more party, a do baby, Omuda, and Nipa, I said, Omuya this year, and Momubi, Apodiano. A B, a Openi, Quadro, Mosi, now Openi, Quadro Mosi, no, yeah, or yeah, this year.
nanso so ɛnam so pa a wɔbɛsom yɛ no nti no ɔmo de akonnwa no ɛma ne di saa nso na ɔpanyin yaw mɛnsa ɔno nso so ne sompa ɛne brapa a ɔbɛbɔ wɔ kurom hɔ no nti no ɛna ɔmo de akonnwa no maa no na ɔno nso so n'asɛbe na ɔnyɛ de hyɛ Kofi Asante ana ɔbɔ nkuro no Kofi mɛnsa na ɔbɔ nkuro no na sɛbe ɔno kora no ka nipa a yɛkɔkyekyere ɔmo no na nyame na ɛyɛ ɔmo adom sɛ yɛamfa ɔmo anto afiase na no ɛna ɔmo yɛ ɔmo adwen sɛ kyeɛ ne yɛbɛkye ɔmo na ɔmo asɛm abusuasɛm no ɔmo bɛka ne yɛbɛkye ɔmo deɛ a ɛne ɔmo nna koraa ɛnka ho asɛm bi ɛno nti no ɔmo twa biribiara so ɛma sɛbe Nana Hema de ne nua a ne yɛfrɛ no Nana Martin ɛbɛdi adeɛ na sɛbe na ne din ɛde Martin Ledu nanso n'akonnwa din a ɔbɛfa ayɛ no ɔbɛfa Nana Agupra ɔtɔ so mmienu ɔkyerɛ mu sɛ odi akonnwa no efie pii ɛma sɛbe ɔkyerɛ krataa koraa sɛ nkɔfiri hɔ nom a obi bɛdi n'adeɛ ɛhɔ na abusua no kaa sɛ daabi sɛbe saa nneɛma no ɔmo ntumi nsosɔ so ko ɛhene ɛne akwasi nsia ɔso ɔmo saa nkɔfoɔ yi nyinaa ɛyɛ n'adehyeɛ na ɔse ɔno ɛna de Nana Kofi Adu bɛdi adeɛ na Nana Kofi Adu yɛtu n'adeɛ so ɛna Kwame Nsia nso so ɛbɛsi Nana saa bere na ɔno a ɛna na ɛyɛ ɔhema Nana amanebɔ ne sɛ Kofi Adu asɛe akonnwa no ho agyapadeɛ ɛma sɛ ne yɛbɛbɔ wɔ yɛwura amadeɛ na ɛno akyi ɛna yɛtu no abusua no kɔhyia a ɛwɔ ahemfie a na sɛbe na Nana Ntoro na ahene ne Nana Banso hene mu nyinaa ɛhɔ ɛna ɔka kyerɛ no ɔka no de to ɔmo anim sɛ deɛ wayi no no sɛ ɔmɛsɔ ne Nana no mu etuo ɛno no na ɔkyerɛ mu sɛ ɔpanyin Kwaku Mɛnsa ɛde akwasi ade na ɔmo sɛbi na ɔmo aboro ne pɛn ɛno nti kakapɛ asɛm a na ɔpanyin Kwaku Mɛnsa ɛka no na ɔsɛ yɛ boro a na ɔmo abo ne nti ɛna na ɔfrɛ ɔmo sɛ ɔmo ɛyɛ kakapɛ na ɛnam sɛ ɔmo abo no na sɛbi ɔmo nya na ɔmo bɛyɛ no biribi ne nti no na ɔntumi nkɔfa saa nipa agorɔ wei mo sɛ ɔmo mmra ma sɛbi ɔmo ɔne ɔmo mɛdi sɛbi akonnwa no ɔsɛ sɛbi Kwasi Ade no mpo eduru ɛbrɛ bi na ɔmo ku nsa ɛma Kwasi Ade no bɛsɛe nsaguo ne nyinaa na asɛm no yɛkɔbɔɔ polisi wɔ amaneɛ ɛno na ɛnam so ma a yɛbɛkyekyere ɔmo na ɛno akyi ɛna asɛm no ba a yɛwura anim a ɔmo ɛbɛtwa adwan wɔ hɔ no ɛma sɛbe yɛbɔ ɔmo ka ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no nyinaa ka na ɔno deɛ na ne nkurɔfoɔ nyinaa a ɔso ɔne ɔpanyin Kwaku Mɛnsa yɛ adeɛ baako no na ɛno no Adama na ahema afa adansefoɔ mmienu na dansini a na odi kan ɛbrɛ a ɔbɔ ne kuro wie yɛ ma nsɛmmusa kɔɔ so wie no dansini a na odi kan ne yɛfrɛ no Moses Kwame Nsia na Moses Kwame Nsia ɛde to nananom anim sɛ ɔno deɛ abusua no a ɛwɔ mu no deɛ ɔnim mu nsɛm yie paa ɔno deɛ sɛbe ɔnyɛ de hyɛ but abusua no deɛ watena mu akyɛ ama sɛbe ɔnim mu nsɛm yie na ɔkyerɛ mu sɛ abusua no efiri Praaso adehyɛ no firi Asantehene nso na ɛnam amantuo ne akoko ne nti no na ɔmo ntumi ɛntena hɔ ɛna ɔmo tu firi hɔ no kɔtena akyemɔdaa nso so ɔmo ntumi antena hɔ ankyɛ ɛhɔ na ɔmo firi hɔ no baa Ntoronan ɛma ɔmo tena Ntoronan kakra ɛno ɛna ɔmo firi hɔ no ɔmo kɔɔ Tupe ansa na ɔmo ba bɛtena Asante Akyem kuro bi a na ɛwɔ Diase ne Praaso mfimfini ɛhɔ na ɔmo di kan ɛbɛ ayɛ ɔmo ba ɛbɛtena na ɛhɔ ɔmo bɛduru yɛ no Nana Asiedu akora ɛka sɛ ɛhɔ no na yɛ baabi a ɔmo bɛtena ɔmo nkɔ biem nti ɛhɔ no na ɔmo frɛ hɔ no Osendu Nana nsuo ketewa bi wɔ hɔ no a ne yɛfrɛ no Pra ɛno nti yɛde ka nsuo no ne ɔmo kuro na ɔmo akyekyere no abom ɛna ɔmo yɛ Osendu Praaso na ɔkyerɛ sɛ abusua no tena Osendu Praaso a kɔsii sɛ Nana Asiedu akora efiri mu ɛma akyire Nana yaw akyie ɛbɛdii n'adeɛ ɛma sɛbe Nana yaw akyie nso so sɛbe ɔkɔɔ sa ɔne Nana Adom mu nyinaa ɛkɔɔ sa na saa ɛsa no sɛbe Nana yaw akyie no sɛbe wɔantumi ansan amma na ɔkyerɛ mu sɛ Nana Adom ɛna de Nana yaw akyie
amu efiri enkranza ede ba osendu Praaso hono nana ya wachie yesi eniwie yero ema asebe amanfo bo nana adom abaso se otimide nana ya wachie enu efiri enkranza ebae na eno ena omo fa so ede ball no omo to ekọ so ede ball no se ono ebedi nana ya wachie ade no chire mu se nana ya wachie address no na ewo se omutua etu obi na ochire mu se nana adom sabi asase no oje ye na nye esemu ena oje asano asase no na ebo da se okodi adanse ma ohini bi enu nti ena sabi ye de asase no ema no nti da ewo se otua eho etuo ochire mu se eche nana kofi adu ebe ye ohini ama nana kofi adu ne nana usiwa mansa sabi omo ka bomu ede omo adehye betu ye wrani se sabi sa etuo na ye gi omo no ye twam ama sabi yewra agi omo ayi omo adehye de no tu ama otwam no kire mu se na ono ni de odi mu nyina ne se abusia no eye ade baako omo nana eye baako no kire mu se oba odi omo ba ye no ne frɛ no jamfu a ya obewo ema miensa se wa bedie na na adofo wa ne adwoa konto no mu nyina ye ade baako na sebe eduru bra bi a obi omo betinya yi obi afisa ma miensa ni mu nyina ase ama omo abeye Praaso ehlo no se na mansu bi ayo no kosi se ohene a otwatu yi ofiri mu ma akonya no ebetoye eho na mentime ho ase bebre eba ya enanso ba ebepie yewrani na ose omo be pie yewra ni no yehu se be omo amfa yewra mu se omo amfa amane kwan so anye eniema enu nti yewra ye se obehwe na wasiesie enu mu na itamkese eba ebu a openi kofi kwaku be nsa chire mu se na nahima egya ne dehie na ono Moses ba be isia ne de na no odi nyina ne se omo ye ade ba owie na elisane sa Otumfuo ashame ilwie ye ezemusani nyina akọọso na ewose nana no tena se na sebe ye nana no hu ye no omode betu ye wrani na sebe ye yewra beta no na eno na aye adwuma nana no se omutie adansidie na eba aye no eye openi kwaku mensa dance bi a obedi anase ni nkurobo ene na ahema nkurobo omohwe abusu adua no omohwe nkrata ase de omudi bedi adanse ene adansefo ni nyina na nana no mu se openi kwaku mensa ene na ahema omunya ade baako na nchemu a anase ntona ahene ne eka ne se na ahema ate na akonya ne so ne de ontimi nka so onya ne hie na enso so sebe we mu de onimomo kwaku mensa mu de onimomo na sebe na ahema de obubuza na ahema buza nze oye de hie na okasa se wotima akonya so de befa ne saa entina ono na ompese obeka se na ahema enye de hie na enso sebe na ofa kan bisu a sebe na ode to na nanu manim sebe na ahema enye de hie dansini a otosu mienu ma openi kwaku mensa no ono so sene e kwadama de sika ye no ose ono de nana bema na ne papa na na ye ohene e wo Praaso ono de onye ono kredu mem ka no kofre ahene na ehene na ahono na ono be chire mu se ne nana ebo edetu ebo na mane anase oka baba sem chire se busu aprada omokofa ani free ya mranza no eno na sebe na sefo ene na ahema saa ahono no na me kase na no mo hese nko betimi na ahema betimi aka enu su mu bi na se omo chire na sese na se free ya mranza no na kana ahema ti ya bo hono na to awu na nso ahono ko ye den ma na ahema wentimi amusa ahono ensem bi Otumfuo achame
wana mana yɛkɔ adansefo mmienu na sɛde ɔmo ba na ahema ɔmo bedi na ahema akyi no ɛno ɛyɛ opanyin Moses Kwame Nsia sɛde ɔno ba yɛ no ɔno so gye tu mu sɛ ampa ɔnyɛ de hyɛ nanso ɔkyerɛ mu sɛ onimabusua yi mu yie paa ɛnti na nana no susu sɛ ɔba no na nka nsɛm a opanyin Kwaku Mensah ne n'adansefoɔ bɛkaeɛ no sɛde na kɔbɛtumi ahwete mu ama sɛde emu ada hɔ no nanso ne nsɛm na ɔbaeɛ no edu baabi na sɛ ubusa na asɛm bi wɔ hɔ no ma ɔka wei a na asɛ wakɔka biribi foforɔ baabi ɛyɛ opanyin ɛkwan a ɔmo faa so ɔno kyerɛ sɛ ɔmo ne nananom ɛbɛka ɔmo amantuo no ne nananom bɛka ho na ɔmo deɛ ɔmo nyaa de hyɛ ɔmo bɛka ho but edu baabi no soso no na edi a sɛbe ɔbobɔ na asɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ asɛ ɔsan ka ho bi ɔyɛ de hyɛ na asɛ ne nsɛm no ɛyɛ akɔyɛ mmienu wɔ nananom ani ne nsɛm no bebree no na nsɛmmusɛm no na asɛ ɔsɛ ka biribi foforɔ ɛno nti ama nananom ɛntumi angye na ndi sɛ sɛbe ɔyɛ nokwafoɔ a sɛbe obetumi abɛyɛ dansini a nanka nananom sɛ hwehwɛ ne biem yɛ gya asehene no ɛna sɛdeɛ ne di kan kaeɛ ɔno so baeɛ no wɔamɛka de hyesɛm ɔno deɛ ɔbɛkaeɛ ne sɛ obɛdi adeɛ na n'ahema wɔ hɔ ɛna sɛbe n'ahema lia ɛbaeɛ a ɔde ne kɔkyerɛ ɛno mpo koraa no ɔno so n'asɛm bɛdane mmienu ɛwɔ nananom anim ɛdi kan ɔkaa sɛ ɔno a na gyee nana kuradu abu pra no ɛde ne kɔɔ nkonnyasofoɔ no kɔkyerɛ ɔmo ansa ne yɛde ne si akonnwa so edu baabi ɛna ɔsan dane n'ano kaa sɛ daabi ɔmo de ne baeɛ no kora ɔno mu kora na ɔni hɔ na n'abusua panyin ɛna ɔmo de no bɛkyerɛ no ɛna ɔno maa n'abusua panyin de ne kɔkyerɛ nkonnyasofoɔ nti ɛhɔnom kora nananom de to n'anim sɛ ɛyɛ onim sɛ asɛm a ɔka no waka wei ɛna waka wei na sɛbe ɛyɛ amaninya ɛma sɛbe ɔkɔ ahokyɛw ɛde ɛwɔ nananom ani na ɛsɛ dansefoɔ mmienu na ɔmo baeɛ sɛ ɔmo amɛka biribi ama na amɛtɔ n'ahema adeɛ no so ama deɛ ntumi ɛho sɛ n'ahema aka opanyin Kwaku Mensah ho sɛdeɛ osi ka no nti nananom hwɛ saa nsɛm ne nyinaa ɛka ne nyinaa bom na dansefoɔ no ɛne nkurobɔ no ɛne nkrataa ne abusuadi a ne titiri nananom hwɛ mu ne nyinaa na nananom ho sɛ n'ahema kusi wɔ ama nsa ɔtɔ so mmienu ɔne opanyin Kwaku Mensah sɛbe ɔmo nyɛ adeɛ baako a ɔmo nyinaa bɛtumi adi Praaso akonnwa no na emu na ade hyɛ ne opanyin Kwaku Mensah ne adama na adama baafo ankɔbea ahene baafo so ankɔ ahene na adɔbɔ nso hene ɛne wadama ɔkyia me ɔsɛn Kwame ɔkan nyinaa no krakye no kenka ɔkan ne nyinaa Committee for Longer Chance. Nananom continue from Praaso said the committee for actual management. So, Penny Kwaku Mensah and the now Baapanin to see one man's son. Sabi, onye Adiasi and our Canada. Continue from your Assembly and Power. Otumfuo channel. Your Praaso committee report. Now, country Becca Craig. The Dikan ya Pasiaka. Nyamwansa Samoa a ben. And they say almost some kofa bosom every Nyamwansa. Na sick and na ohima ifri. Na a drunk bono any advance for by no be entry and come house. Enti na kyerɛ sɛ asɛm deɛ ɛgyina hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ mpanimfoɔ a ɔmo dɔm baa ɔmo di ɔmo anim ɛbaeɛ a ɔmo bɛdu Praaso ɔhema ase ɛyɛ gyamfo a ɔmo no ɛna dɔm baa ɛna Kwaku Mensah so ɛka sɛ abupra ɛne kyerɛ ɛna dɔm baa ɛhɔ no so no nyade kro ɛna adansefo a ɔmo baeɛ no ɔhema adanse ɔkɔfaeɛ no wɔntumi akɔfa mogya adanse ɔkɔfa adanse efiri dabi ya adanse ɔmo ba adanse ɔmo bɛdiiɛ no ɔmo ankama no ɔmo deɛ ɔkae nyinaa ɔmo so ka asɛm foforɔ
Enti kontre se ya kan nyina bo mo na fe de kan se ya ne committee e ya adwene se adase eni kwakumensa Iwa chairman Opemsuo ebetu kontre bi okan emiso na kakakra bi aka ho oba hima ebonu nkuru no ochire benefo yenu bi a won be dia kunya na committee ni ati ase zampe ni bombi nu ko ochire ono ana busu adua na zampe ni bombi nu eni na sebe obeni ko kuma ensan so kan o se e ko fa otu na mo ansa wasefo de ho na ofu na bode sa asem ya to so na wo go na wo timi ani mu achi da wan chese enye ho na wo firi ese de o kan no kwase na wo yi adanse so mo be ka de sesem a wo ye busua bia mo ye adanse ni bia en kan ese akrom any committee no e ya du send free and no country akbam in fact about change the air can say when an ma kan na you know ya dey ya committee for kind yes you know so do am penny mesa that's denkum so we so to go down the cassette on come na so cassette me no ya dey ba ko yen sha ase kura na say nipa no wogire tum a so cassette na da dey akua wo so so na ye akua yen hwe dey pedi ko kuma sa kan yi wo se ole na ahema ya de ni na di na oboye no wo so de no yeso be a mu free ba e go ni source enipa fi ho aba be ka say me de ene pedi ko kuma sa wo so say me de di ebusu bia no di na wo ye nyina so wo ya bi akoda no wo ya bi akonya no na ke wo se ko wo busu di no wo nya number 2 dia number 1 no o firi mo busu mu se number 2 no firi wo busu mu di mu a number 1 no firi bani ko kuma sa busu di ya mfa se wa be de na he ma firi na si wo se wo ba ko pe wo ye be ma papa firi da be sa se wa be de eno na aso firi na se isi se wo ka to aso bani ko kuma sa ti ma ka be bi o firi ba ye e de sisi so na wa ye di oso firi amansa kawa oso challenge ma me firi amansa me firi ko wa ye ko dia ya ke sa wo di tum ti ko ni fa ye ka se openi ko kuma sa e go boy no e twa so mu if say ono ala busu dia e le yi na wa ti nya kire se e jo boy no e wo openi ko kuma sa e busu dia ti e ka kuma openi ko kuma sa se so no bi e ade ba ko e so busu dia e free throw e ba utimi kire na na kro a free so I want to so sa de si so upeni e pa ni yie mo pa no wadanse kura unya bi de mienu miensa efiri de ono ka asem ne ho no so be ka bi bo ase ampa abusuadua no wo ka ho wo hyem bi le bia bibi nti ne yi wa firi mu gise wo nya danse mu do pa na we de wo abusuadua wo ye efiri soro edin no a wo bobo no eni din a ono so edin de kan no enya de ba ko de na mo ye ba ko nipa no wa kire wo wase sɛsɛbe ramansa bosoma ekotu ye ho nipa ebi ene wo nese ebusua de wo ye eduanani ono so eduanani nese ona nanom tete no ye be fa wo nanom sɛbe ebetena wo nkyɛn na wo be nyini wo fie ho a wo nanom de wo nyimo no mu nka nkyerɛ mo na emre ne kɔ no a munyini no munyini bɔ nsa wo nim sɛ munyina mo ye baako enti bi abɔ wo nana bi abɔ brapa ne amana konwa bi no adi bi na firi so na wo so wo fase na so bi nya bi adi afei wo se ne ka ho na sɛ wo pɛ ho asɛm a ne kyerɛ wase edu ba bi ne na o tena fie ne ka kyerɛ wo sɛ adeɛ no ase ni mpanin sɛm ni nti fa to ha na so wo fa to a afei na akɔfa ntoma ba afei ne be kyerɛ wase
sɛ wonim adeɛ no ase paa nka wobɛhu sɛ nana na ɔdi kan no kadi a ɔno bɔ no nka ne wabi na aso bɛbɔ na wantumi ahu ne saa na meɛ kyerɛ wase sɛ sɛbe bosom ase bramo ansa deɛ kɔfa mo nananom baeɛ ɛhɔ na ofiri a na kyerɛ sɛ apem wo enti mo nkurobɔ no a mobɔeɛ no ɛnsisi so abusuadua no a mohyehyɛeɛ no ɛnsisi so adansefoɔ a mofaeɛ danseni ɔno ɔbɛdi adanseɛ ma wɔamɛka abusuasɛm baako koraa deɛ ɔbaeɛ asasesɛm bi ɛna ɔka wɔamfa danseɛ so amfiri wɔ a wobɔgyam a mɛka ama wo ne nyinaa nim na wonim so enti aba na nananom ayɛhwɛma mmiɛhunu a mokɔfie a makɔtena ase asomdwe mu adaroma deɛ committeefoɔ kaeɛ no ɛno ane ɛde to so Iwa adaroma nso ne committeefoɔ no ɛyɛ adwene ebi a no yɛ adwene ne nyinaa no baabi a gyina koraa ne yɛ abusuadua no a ɛntimi anya de korɔ no ana mmerɛ na ahema nso kasa no sɛ mmerɛ akonnwa no tɔɔeɛ no na wɔpɔ bi ɛda bɛdi adeɛ no ɔkɔ fie bɛyɛ mmienu asɛ mmiɛnsa mu ɛkɔpɛ nipa ɔmu nyinaa obiara ama sɛ nso ɔmu nim sɛ ɔmo nka ho ne nti ana ɔmo ama na de hyɛ no wɔn nso ɔde bɛma wɔn no na ɔmo sɛ ɔde kɔ a ɛnsa ama ɛhɔ bio eti akyire na ɔbɔɔ no a obiara ama no sɛ ɛdeɛ ɔde bɛma me ba na deɛ sɛ ɔno kora kyerɛ sɛ ɔnka ho sɛ ɔka ho a kemfiti asɛ no ano ka ɔde ma ne ba eti ne committeefoɔ no ɛyɛ ado Adam Rebro, asɛm yi deɛ ani da hɔ kakapɛ na ɔkaeɛ no ana akɔkɔ asɛm yi ɔfa kakapɛ asɛm a ɔma nka ɔnyinaa nkɔ akɔba na serɛ nananom nyinaa wofokuro Kumase edu baako nananom akyea me wɔn nyinaa sɛ ɛto kɔmiti deɛ nso nti deɛ nananom ɔka nyinaa ɛka ne sɛ kwaku mɛnsa ɔna sɛ wɔm na yɛ ade ase na ɔba panyin Adam Rebro wɔnyɛ ade ase Kantama, Kantama. Yo. Zo. Etienne. Zo. Yo. Yo. Etienne. Pẹ̀lú serious as we put us here, now concerning Etias. Since I'm a one, I see no, nobody who doesn't so say away. Etienne. Kaja say number 10 to watch the pin. So my cousin that does not work as a quiet day. Etienne. Yeah, but it's not what kind of Opemsuo. Yeah. What's one as I don't be so good for so can't have. Say a bar or the Makumati. So your Baba want to do this on Nasuo. Etienne. Yeah. What is the buy no man crown answer? And now much of the solo Yadina, it's your back or much of the answer. So now a former so. Yeah. So it was a foreigner to answer at Thomas and Nanabi. Or was somebody from myself for the Dokuda. Etienne. And never found one to buy. So Papa, you wouldn't just say. Was that was about the cancer? Young. Yeah. Say, my name, I'm not your bravo. Yeah. Say, so I don't have to do my ministry. I don't want to see. Also, I'm not a part of one. Etienne. Some of the passes of my ministry. Then I will. Then I will let you go. Yeah. But also the father will. See the one was a room that won't come. When I guess. Yeah. So once I come away, so my friend got out. Then I was married. Separated for. See the people. So the body never come watching. Yeah. Then I come and put here.
Oje fuwa de ma fere buwa. Buwa ma fere de kuma. Yo. So we say the great group on now. So we go by Akupra Ajetre Kofi Apabe Otumfuo omo na se be free okomo omo by say how you no know we Odo se be ko ya che ko no wa chance na sa se no o ko si si pamna se jana de dia so ko no mutu ato ma no enro ya na sa ti twa mu so mu dai se no ya no se ma so So, concern you get more than ever. Was the because of my sober? Still got to open a CC. Can't go to my home and say, come on, come on, you can't go back. Yo, also, I'm so I'm going to say you too. No, but someone was also. Yo. So yeah, you are doing your better with no more play. Actually, I'm saying the man. So what you almost said that was I'm going to say, almost said the middle of the day. So I open up so that we know man. Was it David? Was it really going here? I would say I could not come. For the moment of more power, I would do the more. Yo. Kasi o kan tamne samruwe osmache mane taso ati na mo me ma no e mo ni do ba ko na se be fajasi no be sai o ta owu a masie so e ma wati Baapanin Praaso Baapanin so am fa me urani am ura se me ba fana botira nhwem am fa ma committee am ya nhwem ena se de ne ya chim am ya hu se be ura ko ni wa chim am ya hu se ampa o de bibi nti na ba ho na dia se pa ne se be ko si mensa na wo one farm ha amia nhwem amia hu no krewom ana ama abaso ana ade bo pani kwakwen kwesimensa ukuna na odi na boa udi for pani mensa edike yo kwesimensa no buza for ma ba mensa ebuti ye kunya no yare asa wo nyina no se be bonti be mo kunya no so adwa mansa so ba kuna fe adwa mansa Nana Jojo Mfua. Ajoda nkwa so sa so di ase mo so yare. Se ya dele mo tu won de so sa. Eno mo ka se ne kojadum nana bisu aye fa mra. O se da ba de kojadum nana bisu aye fa mra. Ade ko fa na ya o be dia bu na. So no wo le mo de man na se. Ti ti de bi hawaye. Ti de bi ana. Ono na to the so mo no to ma uje na chi a o ka sama no ko ti ho no mo da so ati mi lo wa ati